Yema obi biara akwaba eba Asante Heritage TV ewo YouTube. Mi din ede edusei. Mefa Asante Heritage TV efidi kesiye so na mabo era menhyefi kesiye na mehira de otikrowi ene krari ene brae ngoma so na asetu abebio kuntun kantaibo ho ne na kuradu yiadom eye na Asante hima na mede enchia soronko akwa Asankare akoma na abena achirewa eye na Asankare mahima one nananom atena nkonwa ewo Asankare mu enyina na mede enchia soronko ama nana yaw osupanyi abebio kire kwa abre wawase ehene ono aso na ye otumfo echem ehene one nana baafo kwaku amoatinja achehene ono ana ye otumfo achi ampanyi ene nuanom na amensa bonsu na aka asehene ene nana kwabena inti na abodom hene menedai eye yewura na se tu abio kuntun kantabo ho eye na woda ene wanya 75 years mfie edioson enum ye manitiri nkwa esire nyame nhira ede mano esire ni nche ene bambo ema yewura se obenyina che ewa akonwa ne so na sene wama Asante ene ahennie ayefe no atenase ache ene enioma adefefe etwagu ewo manhia efikasiem ohwe enioma atosode ne ade a yede ebeche yewura na Asante hima ebo anan eba yewura ho ebetena ase ne no ene adehefo ebetena ase ahene manom etena ase ewa asaso asabi ebusabi nyado omo etwa cake mu edi yewura 75 years birthday no ema no ekra behwe no yenkohwe adefefa ekoso ewo menhye fikasi na Asante Heritage TV yemma yewura tinkwa yemma no awodapa yesre na me enhira ede mano yesre ni nkyere ede mano efise oba asase sui edwuma a wabedi aheniem wama ahenni ayefe ayekra behwe ti de yesre emayura ne nkwatente yankore adwanwaso a ekoso no